ye yodio mu a mo hye Nkoranzaman hene abufuo a mo kasa mo ye dede a mo ye mo social media de say ahemfo a mo pese mo feel relevant me ka kire mo mo say Nkoranzaman hene ana Nkoranzaman hema a create ahemfie TV a ode ka na asem ene mo create Longro Paramount C den TV and so many others ni nyina ne say mo de ye propaganda ama ma feel relevant eno no enko ba bia o Ghana bakwasem no ya twere dada enye ene na ye be twere no foforo na Kintampo ewo me Kintampo wo me nipa ba kwa didi enti ene ma sa pese me nkomya no akoso ama basa eya si ntem ene Kintampo eye memo ma hene media abusuafo me mama kwaba eba pemampem TV so mosomfo agemfena braso se na mo atwetwe enkomo Nkoranzaman iyeye Nkoranza empuntu nti asanteman kanko ene Ghana nyina enkamomu enti na ene ye piemu se ene ye ne timamufo nyina ebetwetwe enkomo na mu nyina ma kire ma adwen na mahu se nsemfu a mede etu dwan so ewo se ye ma ya adwen koso ana yenja ne tra na enye ti se bola sudwa no fon takrope na eja no adere se wow na ne wo nyina ene se Nkoranzaman enka bi nhemu na kwamba fo toso na Nkoranzaman hene one ne maame eye Nkoranzaman hema omonka bi nhemu na omudi adie yi enche pi nanso omobo mutimu po so omudi asundwe ene nkamomu no odo ene bebu Nkoranzaman na tete nsem de ye nka ne pi nanso ye nkra no ana ye nyi no ana Ghana bakwasem eche yense Nkoranza ene asante eye oman baako na Nkoranza hene eye krapimbafo agintadua eye nana kwambafo otoso enan onene se otumfo se tutu a otoso mienu ene ekoje asanteman ene Nkoranzaman esi ho na amamani amane kwanso no na chese Nkoranza esom asante efrititentre de a Nkoranza ene asante enkamomu ana biakoye no eho eni achinje na ne ewom ni se Nkoranza ewo Bono Ahafo region ene ya titimu a yenya Bono East region na yeka Bono East region de a na se Bono Ahafo region ni nyina bom no oman a ewo mu a owo nsase na owo nkuro akese na odimu ewo hinie mu ene Ghana man mu ha Nkoranzaman hene na saa bre no na okatachie agiman kodom ana na odi ade ana na da ne benkum so a na kwamba fo toso enan efa ni tu na yekọ nananom ahema afam so dia na adutwuwa duda kani the second ono enso na ote akonwa kese so a nananom ba mowuo a chese onfere ade na ode na pakan efa no etu kwan tukese eto nananom ewon siedo na ya asapoma a otoso miensa enso afọ ne bodua a ode ebu Nkoranzaman na ye boyechi akọ mfinhia pi a etwamuko eba Ghana nchechireye ene Ghana enkoso de a na ye nyina ye nim se Ghana no na ewo ho a na obi adan ne man ena broni kokọ broni fita eba ye enam kwati kwan so ene ye nananum bi a omo mpoano esinsan krata ahodo treaties ahodo eba ya ene asante ebedi akon ene asante esan eye ntiasia pama eye treaties ahodo ene the northern territories ahodo esane treaties na ansa na sa treaties we nyina ebeba no na oman no akokon aginsase aye ne ban awie ansa na Ghana ebeba disa wu hwemu a asante abakwase mu a Asante Kingdom no fight ya beyond the territories ekoya ura Ivory Coast etwamu ekriti eye kingdom no across the boundaries of Ivory Coast. Satem na eni Ivory Coast. Eni nti broni ba ya otete ye no ene sa afa ho no ekodu Ivory Coast. Na Nkoranza ne Asante ekon ya etware river Volta Frau
asutade no nananom ekon ye atware fraw na chese o ka the modern day Ghana no eye asanteman ana Nkoranzaman eni gonja ene bohye na dia ama mede asemwe ebetu dwane se eye yenuanom a omo efi New Longro eye New Longro hene nana kwaku dankwa a otoso miensa na die ntia mede asemwe etu dwane se eye yenuanom a omo ti New Longro eye nana kwaku dankwa a ono ene ye hene ema New Longro edi nsem bia todwa na tam bia no opese o feel relevant o social media ene abefo ntintan video no so eni ti o sori a nsem a enimu dia onyeye dia ontimi nye na oka tayechi na Kintampo Kintampo wo me nipa ba kwa didie nti ene ma sa pese me nkomnya no akoso ama basabasa si ntam ene Kintampo memo ma hene media na asasi me ni palace wo ha nana me pese me kanse no baby a yepe even regional house of chiefs ye koye meeting na ye pa ye betima fitinchima ni akoye ni wo baby yo asasi no ye media mo enti me wo ho kwan se me tira baby a enya wo na obeka kire me se me tu ko New Longro yo ongoji na himfi Kintampo ye media New Longro so ye media baby a me pe metina ho enti emfa wo ho yo me mawati film se asema oka e se yemom yena ni ho ene yenya fa ku die free yo on fa na no twitwi na mika amana kusisen Nkoranza any New Longro anase mofo enya atamfo Nkoranza nti ena mo wo ho na se ye ka mofo abakwasem ana ye ka omunchi a enka ne baby a ye frɛ ne don kronkwanta eho ena nka yenim se eye Longro nkwanta na nananom adi ako efi asantimamu a ye nyina yenim abakwasem no a omo ba no omo du Longro nkwanta na don kronkwanta no na chese New Longro foi ana Longro foi a na omo te ho a na omo nya din a na ye frɛ no mo no ehu se daabi akofo omo bai dom omo bai yentim won eni nti yenwane yentim won nti yemu yaketem na yenko yachi far away from them ena omo bu omo ketem ena bua omo dwane koye ena nananom so ye eye don kronkwanta nananom so ye ho ekekere don kronkwanta ema ne beye tiaseman na nananom esane eto omo kwantuo so a omo nuanum bi eka ho a omo ena edi don kronkwanta so ena nananom bu omo ketem ekoya ye twa nsentintin no tietia no nananom ebepie mu ewo Nkoranza bia na nkokra miensa ete ene omo ebeye biakoye ana koroye na tete no yese wote se ko ba na oyam ahyew ni titiru ene Nkoranzafo a na omo wo sa abre no na yenka se Nkoranzafo a na omo sa abre na enye dom bia sa nkokra miensa no na obia hye ne pomu a na odi ne nkwe di nananom ena ye sa koroye na omo ka omo nyina ebo mu a omo ne omo nyina esomye ewo Nkoranzaman mu na enam se eye bafo pim ene ne dom ye ka ye nana adudo nyina no omo se akwantu kase ase nanso omo de omo tuo ema abafo pim se on chekere oman no nti ena meka ni sei eni nti bafo pim efa nananom tuo no na ono omo ye kroye na ohun se ene yete entokwa eko ne akosem a na nananom edwane na osi daabi meche oman no asi ho na maye no oman kese na afa di obi anya sunwe na waye dia opeso oye eni ti samo hwa a Nkoranzaman hene ana Nkoranza bafopim bia no se okọ na osan ba aya na onfa dede ene ye na ade onfa kasantwi ene ye na ade na mmom wo ye na ade a na ohwe odinani ehwe odinaso etie na se wo ha na du brebi na o se jata no ebom chewa obechewa ni mu no so
obi a ɔnhyɛ bafo pim enso no ene meka bafo pim ahintasɛm akyerɛw sɛ wɔnhwɛ bibi ye na woyɛ ohu memasɛm na woyɛ werɛkyerɛ ɛwɔ baabi a wote kakra na wododidi no na woyɛ wadwen sɛ ɔno no bedi ɛham ne ɛham a ɔsantehene piesie no ɔse hwan na ebetimi ne ɔsantehene adi asunsum na sɛ wode ɔsantehene edu asunsum a osum wode woto pamwuo so yɛka pamwuo a wonte ase kobisa wo nana na wɔnkyerɛ ase sɛ ɛdeɛ ne pamwuo ɛne nti new longro hene nana kwaku dankwa ɔtɔ so miɛnsa mɛserew bibi ɛna efiri soraba ɛna ate bayera homam anka wompo wontimi mie wano ɛnto ayampea ɛnkyerɛ Nkoranzaman hene wontimi mie wano ɛnto ayampea ɛnkyerɛ Nkoranzaman hene ɛmfa wo nsa ɛnsi wo bo sɛ woyɛ ɔman anaasɛ wo ɔman hwan na wo ne no edi ako ana hwan na wo ne no ɛkɔ ako efiri titintere de bɛpem enne wo ne hwan na ɛbɔ hye Ghana ha ɛne nti nananom ɛde mo ɛkɔtena akyirikyiri baabi a mo bɔ mo ho adwa ɛwɔ hɔ no emua ne ako ne akosɛm ahodoɔ na eguso a ɛkɔ so na Nkoranzaman ɛkɔ so edi ako ɛna Nkoranzaman hu sɛ daabi sɛdeɛ mo di anidie ma ɔmo a mo anya mo ho sɛ mo ne ɔmo kora bedi asie na mo mpɛ mo ho asɛm ti mo dwa no kɔbɔ mo ho adwa no ɔde mo ɛbɛhyɛ ne yam afa ne sɛ ne yam ba na ɔde mo ɛyɛden adi ako ahodoɔ na ako bi aba a ɛyɛ na asadeɛ ewom kun bi aba a ɛyɛ na mfasoɔ ɛba kun akyi ɛna Nkoranzaman hene ehu sɛ daabi new longrofoɔ mo din ankasa mo se mo frɛ mo ho dega mo kasa a mo ka no na emom tete no obi anim saa din no eni baabi a ene ɛna mo nam social media mo advertise mo din sɛ mo de dega ɛna Nkoranzafoɔ sɛ sɛ dia mo yɛ sompa adwuma na mo som na nanom sompa nti no ye mamomo enti ɛhɔ ɛna mo benya mo din sɛ mo ɛna munya baabi ɛtɔke ya munya masomdwe mankɔko ankɔko anje asase bia ɛwɔ Ghana na yɛka nka mo nso yɛkyerɛ mu nchi ankasa nka Ghana fo ɛnse bɛfem nanso ɛnɛ nananom sɛ ma yɛnkyerɛ amanfo enchi ana yɛnka amanfo ho nsɛm ensi ase eti yɛde so ha na emom yɛkɔ yanim no nana kwaku dankwa Nkoranzaman wuradeɛ oye jata nanso omubom so ope obi ache no eni nti so ope so feel relevant na modern day Kintampo a Nkoranzaman de na ayekese dinka ope se undi so na enka wahenie mu ema wahenie empeja na animunyamre wahenie mu a enka oba ye wranchen na wabesere na wode ahobrase na wabesere na yewura edi kuro no hya wonsa se disu na bu mana na nka wabu ama no na se ema ne saa na ofiri new longro na otutoma kwaye no mu na obepie Kintampo na ɛhɔ na apɛsɛ woyɛ mensɛm a oba aya nipa sɛ ne di wachi apart from atiate dom a watete omo a omukura atuduro a moto gunpowder atuduro memma a watete omo a odi omudi omo achi no ahemfo bɛn na ya na omudi omo anim ahemafo bɛn na ya na omudi anim wankasa wo sɛ obɔ santene sɛ wo kodwam a nipa sɛ na edi wanim ni wachi a aya omudi wo nante apart from omo yetuache dom a omo de omo se omo e de ntokwa ene ko eho enuro na omo di enti no omo ye basabasafo etuache dom ti apart from say etuache dom no nipa ben na wo omo a wo de omo ya ade ma na ye fe na ye ka mema wo bia kurom nanso ahinie enye patapaa ni dwe ene pemampem ni amihu wo social media no so ene de ameti wo social media no so efi wankasa wanum no ena ma ene
me dis ansem we etudwa ama Ghana nyina hu bi se so omote se wo kan se bi na wo dwo wanu ma eye bosire mu ka se ene Kintampo ye media wo claim se ene today na where were you saa tete mremu ana nananom ekosa prince asem where were you wo nana ben ene ebeye oman hene a obedi na de you are the first paramount chief enam say ya create bunu east na ahemfo mu wo mu esuanti ena nananom ponopono mutumi ho na omde kakra ma wo se wanim bebanyam na omu beyedu paramount chief ben ena na oti wakonwa so a ofiri ho a obedi na de ubedi se ubeye paramount chief kra no emfie senie wo nananom den ena ye pagya na kwanwa mo se omeye paramount chief me bisaw na ohene ben kra na ebo paramount chief ene watena ho abobi ese ye fe ne burisi bare yawo the second or the third ena ono no wabọ ne se Kintampo nkoso ohene new longro nkoso ohene ena ono asi ne fie wan Kintampo ena wo nso ene wabọ nkoso ohene na wo se sa de ono mum enye Kintampo ohene na wa utia semu ya kura odi show obi nsa se oye nkoso ohene na oni so ohene no saa kuro no eso wa animonyam sene kuro a wo ankasa wotim ani ti sa wontimi nchichiri ukuro na wonnya ukuro yi a emfa wani bre emman Kintampo so en starting en claim se na eha ye media eha ye media baby ani wo nyina wa start claim wa claim Kintampo waterfalls wa claim Kintampo market wa claim jema wa claim chese fine bio na won claim ye me kire o se nananom ewo masase dada nti se woni asase a last 2 years 3 years na wo ho wa na wo ho ene 2025 nti aden na wan sase anye didi claim ye di udi ade na ene na won se aye atenti a wo bubom se jata wo pe obi amene no nenso eye frog ye ka frog a ono kura atwere krampo ewo ahoden esen wo or poisonous esen nana enyama ni san na Nkoranzafo ehu se wo ya anuanom efiri se tete no omonom ato kese pen enu ti na akwasi broni ba ye Nkoranza ye na adwen se okay akwasi broni se oye demarcations ahodo no watete nkuro ene se we a ni nyina mu no omaye te ase se nananom amamane amane de e kina ho se de te pepepe ene de omuntimi enya ho hwe ena omo ye se mo nkrofo no omaye atukotrafo no a omo bedi Kintampo fa baabi no ene yempam nipa enti baabi omo te no sa asundwe beba nti no omo no ho na omo nidi so na omo ntena ho na wo nso a wo no liu longro hene na wo te ho no wo nso tena wo pom ho kwaye mu ho hye ho wo ho hye ho ene Kintampo ato ho a etwam ko esirim ko sepom ho na je waade na wo nso fa eho eye oman nanso eno no wa ma wani anso ena wa sha ase ekeka nsem a ense emfata etia eye Nkoranzaman hene nana kwamba fo to so nan eni ti sa nsem a wo ka no eno na ama ene pimampim me ibeyi ano ene ukwa Kintampo nsase eda ho no nyina no ewo hwesofo eni ti sa ukwa Kintampo ahemfo ahodo no a omosom Nkoranzaman no omo a na edi saa enkuro na ewon Kintampo no omo a na edi so omo nyina so esom Nkoranzaman Nkoranza enso esom asante endi so obi na ahye wo ase na oye okutupa say yedede kasa because of say obese on feel relevant and on feel great and powerful mesero wo ya the wrong bidding because one kasa wabakasem enkyere wo saa na se upe kura hwe so na se wonsan kae na wonsan kan enkyere se hyase toto abo ekokuro no mu ese mu ajapade ye ka be ma anye be ma ne be ma
Ye ka danta nye danta ne danta. Danta ne de sika ebo ano. Eni nti se mo tena ho na anidi a Nkoranzafo de mamu. Anidi a mo so de man Nkoranzafo na mo so Nkoranzaman. Ema ye nyina ye de koroye eso Nkoranzaman ene asante no. Se mo anya ne saa na ma ye se de mofu abeben. Mofu ntakra. Enti mo pese mo ye de amoya. Ene mesere mo Ghana asundwe ehia yen. Ene ye wo modern Ghana nti ye be sere nananom se omfa diplomacy encheche Nkoranzaman ene Ghana man. Nti ye be sere nana kwambafo a otoso nan. Se de ekoso nyina no pemampam ye bo akire akyere timamfo no mahu de ekoso. Omo ti omo man mu omo de Nkoranzahene atem. Nanso Nkoranzahene se ommo wa evi se oye banyansafo. Na emom kokrama amfere se ebesi ohene so ayenso ye mfere se de asawa ebetare so. Eni nti pemampam de ekyea e Nkoranzaman mu a nananom ede omanim ehwem so mbesesa na mo nsesa no agemfena meba na ma bekire ma adwen e wo ho. Na emom esre se new longrofo timamufu amowo ho Nkoranzaman eni obia eni asem na mo mma mo ho kwan emma na kwaku dan kwa enhye mu kutupa enkosesa nkrofo bi a omokra omumfiri mu man mu emma emmeye mu yodium emma mo ne Nkoranza etan emeto mu ntem wade ase mo mma etan emeto mu ntem na ye hwe bibi Russia efili say oye threatening by Ukraine otonesere Israel efili say oye threatening by Iran otonesere mu ye yodium a mo hye Nkoranzaman hine abufuo a mo kasa mu ye dede a mo ye mu social media de say ahemfo a mo pese mo feel relevant me ka kire mo mo se Nkoranzaman hine ana Nkoranzaman hima a create ahemfie TV a ode ka na asem ene mo create Longro Paramount C den TV and so many others ni nyina ne say mo de ye propaganda ama ma feel relevant eno no enko ba bia o Ghana bakwasem no ya twere dada enye ene na ye betwere no foforo nti me agemfena me ka kire mo se ebeya mo nsesa ma adwen na eye jata eduaso ena mugina mudidi agro odane nani a eno na nananum bi ehunu ewotete entere de nananum bi ehunu a omo de omo afoforo koforo Nkoranzaman a omo man eboye omo man eye amanfo na omo dane atukotenafo ewo baabi ene aman ahodo so eni nti enesa wo de afoforo efrofro Nkoranzaman na Nkoranzaman ayedin jata no ayedin jataburu a wono wayedin na ohwe no juda mu jata wayedin na ohwe no wo hye na roba na wo hye na bufuo pia den ene besi Ghana no eyo man baako ye bese ye kyekye oman no ye opa oman kyekireye ne oman yiyeyo eni nti se brebi aso se Ghana apeja na upe wano aduani adia emfom mfa de enya wo dia na kwasi buroni eye demarcation kwa won Kintampo no na nka nananom pa ko mo beka se Kintampo no eni ni ulongro no kwa no omo mma mu baabi nanso nananom ye de sa ento asomu nipa eye nipa ewo se nipa enya asase tena so edo na odidi se nipa desani sa consideration no ena nananom de ma ya munya baabi tena ye na mo nananom a omo bakọ mutie mo abakwasem a omo de sompa esom Nkoranzaman ema ebi esom asanteman so nti ene den na asesa na nakwaku dankwa a otoso miensa ene na tuachedom epese omo de oyene eba Nkoranzaman mu mesere mo enam no efirito a dote eba ho entetia eba ho na nso utimi de eto ensuom ewohoro ho esan de ye nkwan ma ne yeye na emom ewo
ɛne nsuo ehwie gu fam a yɛnsan ɛnsesa bio. Sada Energy, Boga TV, Emma Olivia Abawa, Emma Olivia Abawa.